Newman College of Nursing Adom my the Kawadrin de free the new edubiase and Edebra where your lorry station market war. Now Newman College of Nursing Seven Country Sarah and Ne Fancolano Eco School Papa Mamonti Papa Nebabu nurse dear Neya. 1 year demonstration and nurse the Uwe Jumadaho and then Sukota Banti President say we are Bemo Juma. Dear now pet Mr. School Papa School I bet me a exchange program or Canada, Australia, and half a US of A America Brutimemu. Woko an exchange program no be Nakwemwa. Namia Roma, Utibo Mueres, I was saying. And if I won't a Newman College of Nursing, yeah, or Atrema, yeah, or Ashanti region. Jack. School papa o hwesa dia campus na te bus yo mu yuso e teacher for e tira dia ho a na untu sika ntontwene kura ye wo eye new adubia se menya kadada ye ne omu bedi nkomo ka wadwudwumade ne ye de bre wo ma me ye France me de adwesa yo adwesa ene se kunkum adwa na me anam gina ha no ni nyina ne sa meti ase menya na gota bia ho ne toilet ye ho asam ne ma ho no mpo ye nhwe ne aye se si a wo fa ho no ma ye de ho ye bola ya de why bia gota no batra krampa utia toilet ene dawo kakra ehwafu ehwa tantanta ewo kurom nso yenya obia na wahwamenti yesram sama ba monhwe maye na ekuro no ye ne ya na nimu ate bebisa de ne so eda kurom na mfikyire ni akasa nya yi ukohwe sesi a ukra ne odua se kuro no kra no esa gota ne sa ho no na egu kuro no kra enimu ase yenya obia monhwe maye ebini bibia ya dan kura nsuo no ibubu no ama sesi a bebia me kura me danda esi no kura enye nti yesra mo momo ayai na bibia nya papa ne so ye mo mpa ye pa ma na adwuma bi amoye na enkwenkoso ye da papa ka wadwudwumade na ya politics ka wadwudwumade pense mu extension enti politics wo wanu akwan da mutumi ka wadwen ka wadwudwumade na ye de bre wo no ye France mini ye from age sa me gina hoyi metumi aton katia hwe me ba na si training em wo wie ya wasati fie mia na me sa hwe no ebo na kwahoma em wo de to duane di enti ye sela na se wo hu ye mobo ade na ya ton na de atete ye mawiro ma hwe ye ba no omomode ama na adwuma nye na ye oba ata no ye so ye ho nto ye me da se pa ye fro se ma ye fra ma jo osua bi fi no adubiase na me pese wo shadow CDF me pesa wo kwa wo sra na na se bisia na wo so de ba ne ye pane chawa ma ye hunamane enti o ma ne mlantantem ma ye sra no ye de nyame sra ne pa masema no me da se ye fra se me pa che ye frem efe ma sama me pesa me kan se no adubiase hospital ye ni doctor ye ni midwife pani bia ho makwa wo first July mkwa wo ye akura ne keka no ye bibia akura ni su me fra nurse fo omo se akura de wo na ye den ye obesu me fra omo anfi mi ebla omo baba hwe akura ne ye de no ko oxygen si ne so no e wo ma ne be ka che me se akura na wu aden a me na mama na akura na wu na me se o akura ni su me fra ma anfi mo do oxygen si akura no so mo agya no ho abetena ase no so a ye yi mi ameba enura ye twema mi amekoto ye nyina ya mfa ma me ye sizi ado ni nyina ejo mu toilet ro palazo huno ma nyina moje ablo ma hwa akola no makola na wu busum nkuna akwantanya ya ebi omo ye mema omo nwo efisese mu wo tsema pa enka mu fa sa de we ni mu nuaba enti ni amesra ne se enka na adu ngunu adu ase hospital na afi on ye no foforo efise ma na omo wo ho no omu nitima emma omu yonko ma doctor panonti ha midwife panini ha na bibi koso a ya hwe ne yaka o mama o makumi ba ya nyam na makunu med empenfo na omu ho no o makumi ba efise de omu de yam ne me ya papa o ma agi mi hu ndo ma nyina do omu ka se mi ntobla nyina me to kwai o ma agi no ma nyina o ma se akumi ba ka ho me da na ba bi onya hwe kwa wa bodua me na me ka kire wa bodua se obetena ho pa no oba boso menkuru wo hwe so yotie yi a na hwe ma akwala wa wo so waku ne ba no oda no so ana wotena no so asem na ahomte mesra mu wedi asem na no adre new adubiase government hospital doctor wo ho yesi efro line dak show hu yi dia mo ye nya fine ene a nurse fu eguo mo nhwe yie be careful na me bebi samo ye fro say ba che ye frem yakua sapoma ba che me kasa fa last day hu mesra mi to nsuo na me to ne last day no e ba
eba kɛse wokɔ office hɔ no mo kɛka omunya sempe bia enka nkyerɛ omunya ka ɔmo so ɔmo bɛte so ɔmo nte so nti adwuma kakra na wo yɛ no wotɔ ne nsuo no wi a no asa de akɔ akotua lad bay enti me srɛ nana sɛ lad bay no ɔnhwɛ no ɔnyɛ hu bibi ɛnyɛ ma yɛ da se frose pa che frɛ me maame me tomade oni wadu biase market yes nana so ɔma adwuma mbra ne yɛtɔ ade a yɛntɔ afento light foɔ no me aba mesi so sister light bay buy na nipa miensa ene atifie light bay buy 15 million ukwana so ani ade 15 ukwana ani ade na o mate so minim se be nso ye nam a yete so eti yesre na sel won hye ma ye na bibia nto ye the front but so me dey the Porsche light bay asam ne dia no oden pa ukwana wani ade dia ne o mate so o de ka 200,000 pani abetwa light obi de ka 15 million so yetimi ntwa light nim se omo he na wani ade entimi ma ofie se wani nya de dia omo ka omo ho ano ma ba betwam enti na nan hwe no nya hu bibi ma ye me da se kan wadun dwumade ye de si anka se frose yo me pa che flame ma me fili nu adu bi ase ya na aha de adwuma sam ne de ye de ma ye wa ha se pa boys no nya adwuma anyenti no kro no ni wi num na wa ha se nti esre na na se anka na na onfa adwuma mra nu adu bi ase kroma ne wona bo jojo oduro ni nya adwuma anye na one so ECG for ni ekuye pa pese light ECG ni abetwa light mi na wasa akwa aba bebusa se ya so light na na enti ona na madapa enti obi bisa me ma me se me ma me ya so light na na enti me ma me benya na me na guy no kanka me ke bi a kire no wo wan ka bi anya hwe wate kan wadi dwumade ye de free new adu bi ase ene ye de bre wo ma me no se wan ka bi e be ha de frose me pa cho o sa man san nyina ehwe me a NDC fo mo ba mo se mo ma ya adwuma anya ye ma ya bu na ye woko mo se mo nya ma ya adwuma anya mo san so begina so na ye to abade mama na mo wurepu ye ma enu adua ye NDC PP o ma da na ma me ngasa wa wurepu me sister ba hey mama Wari apu me sister ya friend no honorable ya funka na ya na obi abehu no ya friend pa akosi o petegyina se assembly man wari apu me sister ba ya hwe na ya hu no wadwane ye kwa Adubiase police station on person mo ya assembly police case eto mpe assembly man won ya de akochechire me sister baba ko me no sister ba na dwane wa abra nya no kore enti so wo hwa ya na sanya no kore a on piemla na ye nyan ko police station ko proof ni ho sanya no kore me da se we allegation me to be improve say no kura na nya no kura by allegation enti police for by o madwuma said yes fata aha na mde ka wadwe dwumade ni na abesie Mr. Wa efrem oba se wa mfinu Adubiase kro yi mu ha ya me pese me me mpanifo ne ti ase se omo George onabu George oduru adwuma bi ba on prima ya ni mebunu no ne anya binye because ye kroma na ye pollination na ye obi free nkran obi free tema obi free buase o ma ba me afa o mu ekromu amebunu ya mfa be no o mu kura nkata o mu nyina obi a okrata o ye pollination wa kurase wudu o mu kwa kurase a wo be ko no ma mu free nkran no o mu ba o mu nkwadwuma wo be ko bia na o mada ye kwa kire o mu se ye ni se ya wo be ko o mu nye wudu obi be ko nsuta wo be ko no wada wo be wudu be ko a wo nko but ye ti kroma ye ni mu ye ho etu fa babunu bia wa nkwadwuma be ka se we madam wa nkwadwuma eti asempanifo na adwuma bi ba ha omo fa mabunu na mabunu no ye nya bi nye ya brew me da se me mra so ese me sori so me producer pemabo